wokɔ ahemfie na ɛka sɛ bɔfoɔ a, na ɛyɛ me ba no. Wɔfrɛ no bɔfoɔ. Bɔfoɔ dwaa ne da no so, bɔfoɔ bɔfoɔ. Na ɔyɛ ɔhene a, ɔyɛ ɔwɔ akokoduro. Ɔde akonnwa no sua, nso ɔwɔ akokoduro. Tu, Nana mpɛ sɛbe danmudeɛ. Okay. Sɛ ɔbɛma Nana adanmudeɛ deɛ, dabi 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 dabi. Kuro wei, ɔkɔ sa mprɛnsia, ɔkɔ mpoano sa, ɔkɔ akyem sa mprenu, ɔkɔ Gyaman sa, san na ɔkɔ Abiremuru sa. Abiremuru sa, san ɔkɔ Dɔmaa nso sa. Ɔkɔ Dɔmaa nso sa. Nti obiara nni asase wɔ hɔ. Ɔno a na ɛkɔ ɔko to ɔtumfoɔ baa na ɔtumfoɔ se, Mama akantamanto. Okay. N'agyapadeɛ a ɛyera no, kae kae bɛn yɛn ti kɔfa n'agyapadeɛ brɛ no. Wow. Ɔsɛ mama akantamanto. Ɛna ɔso sene abɛntia maa no sɛ, mafre, mafre, ɔdɔ sɛ yasi o, ɔdɔ sɛ yasi o, ɛtwe no ka kantamanto, kantamanto, kantamanto. Nti nkae pɛ ne ɔka ntam a wɔnto. Ɔnto. Asantemanso TV, yɛsom mo so mpa. Ngya kɛseɛ nkɔmmɔ bi biara saa bere yi wagye berɛ na wɔhwɛ Asantemanso TV. W'amammerɛ ne w'amanneɛ fie paa ne fidua mu ha sei. Facebook, YouTube, TikTok, yɛato yɛn dwumadie nyinaa pete a wobɛtumi adi yɛn akyi wɔ hɔnom. Ne nyinaa no wo like, hyɛ ma yɛn adwenkyerɛ ne kosa bi a comment section na woasubscribe yɛn dwumadie no de ama yɛn. Ɛnnɛ yɛde wo aba abɛpie mu wɔ Nkareɛ Panyin. Nkareɛ Panin koraa no ɛyɛ dɛn na kuro no ɛbaeɛ? Kuro no abakɔsɛm ne sɛn? Na wonim sɛ yɛwɔ panin deɛ, na kyerɛ sɛ ɛyɛ dɛn a yɛbɛnya kumaa nso. Ɛyɛ dɛn na kuro no kura mu nkyekyɛmu baa saa? Mprempren deɛ, ɔbaahemaa a ɔwɔ nkareɛ wɔ ha. Yɛne Naima bɛdi nkɔmmɔ na wato ne bo akyerɛkyerɛ abakɔsɛm a ɛfa nkareɛ nyinaa ho. Nti Ɔdaama, wo ne yɛn nni nkɔmmɔ. Siti Nana Dankwa, me na mede dwumadie ho kyea me de ama wo. Naima, W'adaama pon bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom. Yɛda Nyankopɔn ase. W'adaama, Wobɛda wo ho adi ama ahwɛfoɔ ahu nipa ko a ɛne no di nkɔmmɔ yi a wadaroma. Mpakyɛ yɛfrɛ me Nana Akua Konto Boakye Kyerewaa a ɔtɔ so mmienu. Ɛyɛ Nkareɛ pɛn ne hene. Okay. Na ne di nkɔmmɔ yi. Ah, Nana Emma yɛda ase papaapa. Nana Emma, eh, yɛaba nkareɛ na yɛaba nkareɛ deɛ yɛntumi nkɔ wɔ abere a yɛnhunu nkareɛ abakɔsɛm. Ɛdi nkareɛ no koraa asekyerɛ ne sɛn? Ekuro no kyekyereɛ no Ɛfiri he na ebeduru ha yi? Ne nkaeɛ no aseɛ nyinaa ne sɛ, ɛyɛ Nana Bɔfoɔ dwa a ɔbɛkyekyere kuro yi na wɔte ahemfie ɔne Otumfoɔ na ɛte ahemfie. Na ne nsuo bi da kurom ha, me nana deɛ ɔyɛ bɔfoɔ, ɔkɔ Ahayɔ. Sɛ ɔkɔ Ahayɔ no, ɔfiri ahemfie a, na ɔba Ahayɔ no ntam no nyina kuro biara nni ha. Ɔkɔ Ahayɔ no ara na ɔbɛkum nam no a, na waho na Asantehene deɛ akɔma no. Da biara ɔbɛkum na ɔho a, Otumfoɔ Asantehene deɛ na ɔde akɔma no. Na ɔkɔ nso a, ɛno te hɔ deɛ ne kaa nni hɔ. Nyɛ ne nnɛ yi. Nti wɔnam fam, wɔnam fam ara bɛduru baabi a wɔfrɛ ɔtwɛdeɛ, ɛtwerɛ so, ɛboɔ bi a yɛde gu sɛbe agyanan mu a ayɛ sɛ dendenden no, na wahome hɔ. Ɔhome hɔ a, nna kakra, na wasan awowo nam no bi ara, na wasan atoa so, na waduru Takyiman, Twumahene kurom Takyiman, wɔfrɛ hɔ Twuma Takyiman, na wahome. Ɛhɔ nso ɔhome a, kyerɛ sɛ nam no ara wɔhowo o, ne nyinaa na wɔde gu gya so, wɔde gu gya so. Nti ɛhɔ deɛ koraa wɔsii fie wɔ hɔ. Takyiman hɔ no. Takyiman hɔ no, wɔsii fie tenaa hɔ. Ɛma enti Takyiman hene ka kyerɛɛ me sɛ, Wo nana bɔfoɔ dua na na ɛte hanom, enti sɛ ɛba sɛ yɛtete nsaase no a, yɛbɛma mo eka baako. Okay. A nana yi a ɔte hɔ seesei yi koraa, wama me wɔn nkaeɛ pɛ ne hene plɔt baako a aka plɔt mmiɛnsa. A kyerɛ sɛ bɔhyɛ na wɔtweɛ no, wɔbɛdi so ama nana baako. Okay. Ma nana bɔfoɔ dwa a seesei ɛyɛ n'ayie yi, wama me baako. Aka mmiɛnsa a ɛsɛ sɛ ɔde ma me no, na ɛyɛ one acre. Ɛsɛ one acre yɛ nnan. Nti ahare no mu a wɔrekɔ no ara, wɔrekɔ no ara na wɔbɛto nsuo bi wɔ kurom ha. Yɛfrɛ no Kobi. Ɛda hɔ frɛtɛtɛtɛtɛtɛtɛtɛ. Ɛne ne nyina ɛda wɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ. Okay. Ɛnɛ deɛ sɛ wonim sɛ nsuo no ɛgugu nnua nti. Ɛwewewe ne ade nti. Nti ɔyɛ a na ɔde nsoa adeɛ bi anwene sɛ tentententen. Te sɛ kɛntɛn no, wɔde bɛɛt abɔ mu nti tenten wɔde to nsuo no mu na wɔyi a na nkaa adwene nketenkete no yɛfrɛ no nkaa na ayɛ adeɛ no ma nti wɔhwie a na wɔhoro ho a na wɔyɛ mako ne gyeene ne anwon so anwon no yɛfrɛ no tomates na yɛfrɛ no toma anwon no yɛfrɛ no tomates na wɔde agu ho na wɔgya a wɔasɔ no na wɔpurupu gya no ɔbaa bɛgya no mu a Ne mfimfini no, nson no, ɔde si mu a, na adeɛ bɛkye no, na ayɛ de adwodo dɛdɛdɛdɛdɛ, adwodo kama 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 kama, adwodo kama kama. Sɛ sɛ yɛbɛka sɛ heat na na abɔ na ma na mpene. Nti wɔma so a, na wɔde ne nam bɔntumfoɔ nam no kɔma na na wɔde aka ho. Na ɔkɔ a, ne asane de asi plate so, na atoto bɔre to aka ho. Ɛkyɛ sɛ awia no, wɔ hene, wɔde ne bɔɔde to ano wɔwe nkaa no. Nti wɔwe nkaa no nkwadaa na wɔfie wɔn nso so. Nya bi we. Nti ɛkɔɔ so saa na wɔreba na ɔde nkaa no kɔ no. Masa na na ɛfa ne bɔtɔ no pɛ. Nkwadaa sɛ na wɔkɔ nkaa weɛ. Ɛsɛ ɔkɔwe nkaa. Nti woba a brɛ nkaa me anwi. Woba a brɛ nkaa me anwi. Ɛkyɛ sɛ nkaa weɛ. Na na ɛfa so pɛ na na ɛkɔ nkaa weɛ. Na na ɛkɔ nkaa weɛ. Ɔde nkaa bɛba ama yɛawe. Nkaa bɛba ama yɛawe. Ɛkyɛ sɛ gyegye so ara. Nti no ɛna me nana kɔka kyerɛ Santehene sɛ n'ase atuo di kan sɛ, Ɔhene makɔhu nsuo bi da ha. Nsuo no fɛtɛtɛtɛtɛ pɛ sɛ mekɔtena so ɔkɔfa ɛkɔtena hɔ. Ekuro biara ni ha. Na ɔbɔ ne kura na ɔte ho. Ɛna wɔwe ne nkaa no ɔde bi kɔma Santehene. Ɛna ɔkum nam nso so a ɔho na ɔde bi akɔma ne wura. Ɔde akɔsom ne wura saa. Akɔsom ne wura saa. Ɛna enya nya nkareɛ. Nkareɛ, wow. Nti na ma seesia no yɛhunu kwan yɛfa so nya nkareɛ na emu nkyekyɛmu no panin ne kumaa no nso so nkyɛmu no ɛ. Deɛ ɛmaa kumaa no baeɛ ne sɛ, Nana Bɔfoɔ Dware deɛ ɔbɔfoɔ wɔte ntam ha. Nkuro no bebree toa ase bɛtoo no. Toa ase hene na wɔte afaseɛ bɔn. Ɛna yɛsi yareɛ bi sii hɔ na wɔn wuraa na ewuo. Na wɔn nso baeɛ no ɛbɛsoɛɛ Nana Twomahene. That time na ɔte ahemmoboa no. Ɛna ɔka kyerɛɛ tumfoɔ sɛ me nkurɔfoɔ na ɛbɛsoɛ me no. Woyɛ a na yɛwuo. Ɔsɛ ɔbɔ kare panin ka wɔka we hene amaneɛ. Ɔba no ɔsɛ nka we hene. Nkurɔfoɔ na wode ɛbɛsoɛ me no. Ɔfrɛ twomahene ɛbɛsoɛ me wɔ afaseɛ bɔn no. Yadeɛ bi asi wɔn so. Woyɛ a na wɔn wuo. Ɛsɛ mede ɛba ha na wopɛ baabi de ahyɛ ma me. Na ɛba sɛ to me wɔ atwoma kyɛkyɛ ma ho a me nso madwane abɛka ho. Okay. Ɔse deɛ foɔ mo brɛ me. Nti ɔno baa no ɔse monkɔhyɛ ha na monkora mo ho na pɔ bi wɔ hɔ. Kwaeɛ bi wɔ no ahyɛ sɛ kwaeɛ no mu ɔdu. Ɔse monkɔhyɛ kwaeɛ mu na monkora mo ho ɛne nkoran. Ɛna ɔmo hyɛ hɔ na ɔmo kora ɔmo no kyɛ sɛ me nana deɛ ɔbɔ foɔ nti duru anadwo a anadwo aka ne ɛbɔ no ma so. Na ɔkɔhwɛ wɔn no. Ɔsɛ wɔn deɛ wote hɔ na sɛ ɔho nyɛ deɛ obi kura ti bɛbo mo na ɔkunkum nyinaa na ɔkɔ anaasɛ ɔtumi bɛfa mo bɔ mo fa mo nomum na ɔde mo kɔ na kyerɛ sɛ ɔmo hyɛ wɔn na ɔmo kora yɛn ho na nana no te a wɔhwɛ wɔn nom dwa anadwo anadwo aka na ɛbɔ no ma so ɔkɔ na ahwɛ aa na wafa ɔno ahwɛ wɔn nom saa na enya nkora nti nkora n'akyiri no ɛna ɛkoro si dankyira no. Ɛna ɔbaa bi nso so bɛsoɛ Santehene. Santehene de brɛ me nana Bɔfoɔ dwa sɛ, deɛ ɔbɛn no ne ne tena ma me. Wokɔ ha a ma ne bi ni. Ɛna me nana kɔ ha a, na ɔmo mfa nam nyɛ hwee. Sɛ bi wodura baabi a ɔnya nam, nti okum a, ɔbaa na ɔma ɔbaa no bi adi. Saa, kyerɛ sɛ Otumfoɔ na ɛda bɛsoɛ ne sɛ, wokɔ ha ɔbaa a, Wonya nam ama ne bi ni. Nti ɔbaa no ama ne bi adi. Ɔbaa no ama ne bi adi saa na ntawanta bɛsii ɔno n'akwadaa a wɔne ne teɛ ne me nana n'akwadaa ntam. Ɔsɛ me ntɛm no ɔntena deɛ kɔ. Nti ɔpam no maa no kɔɔ santen no hɔ na ase tu hɔ. Na ase tu sɛ me nana abɔfo dwa sɛ ɛneɛ pɛ baabi ma no ntena ma meɛ. Ɛhɔ mmerɛ nso na kyerɛ sɛ kwan deda ha. Ɛfaa yi ara na akɔsi Kumasi, kɔsi Kwada so, kɔsi Atwoma Techiman, kɔsi Twɛdeɛ, ɔsi Kumasi. Ɛti yɛ saa nam nana sɛ deɛ woyɛ wobɛyɛ deɛ tena me m'akyi ha. Okay. Na ɛba sɛ ko bi firi ha ɛba a, ɛfiri sɛ ntumi bɛrima no, na wɔbaa deɛ, wanya baabi adwane kɔ. Ɛbɛ ne tena n'akyi ha. Kyɛ sɛ wɔte akyire ha. Ɔsi deɛ nam sɛ asase yɛ me deɛ nti no, mede ne nyinaa yɛ me dea. Ti fa asa nkareɛ kuma na mefa pene. Okay. Nkareɛ kuma asase nyinaa yɛ nkareɛ pene yɛ ne dea. Dea. Mm. Ɔwɔ akufoɔ ɔde ɔkɔ ko ɔkɔ ko bɛ mpire nsia. Nkareɛ pene hene ɔkɔ Gyamansa ɔkɔ Akyemesa mprenu Akyemesa yɛdi ka Twemasi panin Anabɔfoɔ dwa kɔ Gyamansa Twemasi panin kɔ Akyemesa. Mesi kuma kɔ akyem sa. Ansa na Nana Mafo, Mafo panin nso so kɔɔ Dɔmasa. Okay. Hey. Na Nana Mafo ɔtɔ so mmienu nso kɔɔ Ɛberemurusa. Ɛna mo akɔ paa. Na Nana Bɔfo Adwa ne din a ɛma ne yɛ Bɔfo Adwa no kyerɛ sɛ ne din de Kwame Kusi. Okay. Nti bɛn wɔ Nana Kusi ama Nana Kwame Kusi, Mafo. ae, ae. Na Otumfoɔ somaa no mpoano maa no kɔtɔɔ nkyene. Nanso ɔyɛ bɔfoɔ nti no, ɔde ahayɔ kɔɔe. Kum kɔɔe ara kɔkum nam kɔhoo nam no. Ɛkɔkyekyere kuro koraa wɔ mpoano. Ɛna ɔkɔtɔɔ nkyene no brɛ Santehene. Nti ofitii yɛ ahemfie wɔ wura mu no, ɛna nkwa nananom a ne yɛto dame hɔ no, tete hɔ no a, wobɛdu na wɔtɔ dame, ne yɛto soa, ne yɛto ludu. Wɔn sɛ bɔfoɔ akɔ odwa aba. Okay, Bɔfoɔ Dwaa. Dwaa. Ah, ɛna nam so de nti ɛno na mode ayɛ ne nkonnwa din no. Bɔfoɔ Dwaa. Okay. Ɛna ɔmo sɛ Bɔfoɔ yi akɔ Dwaa aba. Aba. Nti sɛ ɔkɔ Dwaa akɔtɔ nkyene Ɛde aba. abrɛ Santehene. Sɛ Bɔfoɔ yi akɔ Dwaa aba. Ɛne Bɔfoɔ Dwaa. Bɔfoɔ Dwaa. Wow. Menya Bɔfoɔ Dwaa. Mo kuro no Nti ɛka ho akɔ sampere nsia. Wow. Kuro wei kɔ sampere nsia. Ɔkɔ mpoano sa. Ɔkɔ akyem sampere no. Ɔkɔ Gyaman sa. San na ɔkɔ Abiremuru sa. Abiremuru sa. San ɔkɔ Dɔmaa nso sa. Ɔkɔ Dɔmaa nso sa. Nti Abiremuru sa no deɛ ɛberɛ a wɔkɔ no, Nana sɛ etutu ɔno ara ne ba. Nea ahene ka no ho. Na Nana Akwaboa ahene ka no ho. Nana Maafo, ɔde ne bosom si obi ɛnte. Ne kɔ ɔko no. Wɔka do bɔ no atimpom. Bɔ no atimpom yɛ French yɛ gyae so. Sɛ no kawe pɛ ne hene. Wɔde dɔma ɛde ɛyi sɛnch French na bɔ hyeɛ. Nti obiara nni asase wɔ hɔ. Ɔno a na ɛkɔɔ ɔko to ɔtumfoɔ bae na ɔtumfoɔ se mama akantamanto. Okay. N'agyapadeɛ a ɛyera no kae kae bɛn hɛn ti kɔfa n'agyapadeɛ brɛ no. Wow. Ɔsɛ mama akantamanto. Ɛna ɔnso sene abɛntia maa no sɛ mafre mafre ɔdɔ sɛ yasi o ɔdɔ sɛ yasi o ɛtwe no ka kantamanto kantamanto kantamanto. Nti nkae pɛ ne ɔka ntam a wɔnto. Ɔnto. Ɛnam so ɔtumi kɔ ɔko kɔgye Santehene agyapadeɛ firi Abirimu nsam twa Abirimu ti. Santehene agyapadeɛ a Abirimu fa kɔɛ no, Nkaawia hene kɔfa de brɛɛ no. Because deɛ wayɛ nti mama ka ntam anto. Wow. Ka ntam a wɔnto. No so yɛ atwenesini ne abɛnti ada Asantehene ase sɛ ɔde ɔsɛ yase o, ɔsɛ yase o. Wow. Na ɛbɔtwerɛ no. Ma yɛnya Nkaawia panin. Nti Nkaawia kumaa no asase yɛ Nkaawia panin hene dea. Na ɔse fa kumaa na mefa panin. Saa. Sɛ sɛ asase nyinaa me dea. Saa. Nti Nkaawia kumaa asase ɔte sɛ Nkaawia panin hene dea. Okay. Ɔna ɔkɔɔ ne ko ɛsa mpere nsia. Ɛde gyee ne nsa ase. Na ahema na yɛ misa ɛyɛ ntɔn bɛn na mobɔ? Ɛyɛ aduanafoɔ. Aduanafoɔ. Wa na sɛ mo na mo de ogya koraa mpo ɛbaeɛ. Yes. Wa. Nti na sɛ mo suae te otumfoɔ ɔno ara n'anim. Straight. Okay. Okay. Nti aha aha ahenni no yɛ amanhene dwa anaa ɔbrempɔn anaa? Ɔbrempɔn. Ɔbrempɔn. Wow. Nti no yɛhwɛ nneɛma a waka nya ɛne ne nyinaa som a mosom ɛwɔ manhyia no moda som saa som no Yɛda som saa. A mode mo nkyene ne mo nkaa kɔ. Ɛdi ɛyɛ santene na ɛyɛ ɛyɛ no nyɛ nea. Okay. Yɛhwɛ sɛde wama yɛn nkareɛ abakɔsɛm no nyinaa yɛhwɛ ekuroma no ɛberɛ no nti yɛpɛ sɛ yɛtwitwa ne ti anaa yɛkɔ ayiyɔ no ase. Yɛne Nana nso ho nkɔmmɔ kakra bi. Nana Kwesi Amankwah Amanfo ɔtɔ so mmienu, yɛne ne ho nkɔmmɔ kakra bi. So ayɛ mfie sei ni ankasa? 23. 23 years. 2003. Okay, okay, okay. Na sɛ Buronya akyi bosome a ɛtɔ so nson ne da ɛtɔ so 23, afe 2003 nim ɛna wɔsua. Na sɛ mfinhyia 23 ɛni. Okay. Na yɛhwɛ, ɛfiti sɛ wɔsua yɛ a ɛde bɛsi ɛnnɛ yi a Nana anya ne baabi ɛkwan. Nkareɛ kuro no, ne kyekyerɛ, amammerɛ ne biribiara no, Nana yɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Nana yɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Nana Amankwaa abɛdi akonnwa no, nanhyɛ da ama ne ho antɔ ne pii saa. Ɔyɛ abarimaa na ɔbɛdi akonnwa no, na ya wɔn aha no papa. Nanso ne nyinaa mu, n'asɛ etu adaworo ma okutaa ne nana ne ne bɛn mu saa pɛ sɛ nka ɔbɛko agye ne bɛyi. Nanso ama kuro mu. Ama saa. Gyaa n'ano yaa 31st December. Oh. Adeɛ bɛkye 31st na ho akye na efrɛ me sɛ me ba no. Ah, na sɛ afie atwa mu yɛ. Na me ba no no, me ba ni nkɔ me de esie no no. Okay. Yɛfrɛ me sɛ me ba no mu. Okay. Ah, yɛde kɔ hyɛ mɔkyerɛ. Na asɛ etu adaworo ma. Akorakora bɛsi na ne yɛdi na Mo awotwe de de. na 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 wo ba ne mpɔn wa wo ba na wo ma ne yɛ dodoɔ sɛ. Ba ne yɛ mmienu. Saa. Na wɔba yi ɔba yi na wɔyɛ ɔkɔ yi a ɔsan. Ɛna ɔno nso ɔno ka wo mmienu. Ɔno ɔno ɔyɛ wɔn yɛ twin two girls. Okay. Wɔn nyini kakra na kakra kɔ ne kaa pɛni. Oh. Na pɛni ne bɛn So bi. bɛka wo. Nti ɔne onua bɛn kɔ na. Oh, okay. Na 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 ne ne ɔware ana. Na wɔwɔ awo ɛɛ ɔwɔ mɛnsia na ɔbaa no wɔn nyinaa obiara ɔgye obiara awadeɛ. Okay. So ne yere. Ne yere. Ɔwɔ mɛnsia. Mɛnsia. Sɛ mmaa no de mo nyinaa wɔ hɔ. Ah, wɔn wɔ hɔ. Okay. Ka wo ba no ho abakɔsɛm kakra kyerɛ. Ba no ho abakɔsɛm a menim sɛ sɛ ɔkɔ ahemfie na ɛka sɛ bɔfoɔ a na ɛme ba no. Wow. Wɔmfrɛ no bɔfoɔ. Bɔfoɔ dwaa ne da no so bɔfoɔ bɔfoɔ. Na ɔyɛ ɔhene a ɔyɛ akoko wɔ akokoduro. Ɔde akonnwa no sua. Nso ɔwɔ akokoduro. Two, Nana mpɛ sɛ be daamudeɛ. Okay. Sɛ ɔbɛma Nana adamudeɛ deɛ dabi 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 dabi. Ɔdeɛ nokorɛ. Na sɛ mese no a yɛwura ɛde ebu n'asantama Ɛno ara no no deɛ ne nana deɛ no a wɔgyina soɔ no anaasɛ etu. Nokorɛ no a wɔka no ara na me ba Kwesi Amankwaa Amanfo tɔ so mmienu wɔgyina so ka no asɛ nokorɛ nko ara nokorɛ. Kwesi Amankwaa Amanfo deɛ wo sɛ bɛma no damudeɛ obi aka sɛ ɔma bɛyɛ damudeɛ ano yɛ wɔde to no so. Wɔn deɛ nokorɛ nokorɛ mu kuta mu saa ɔde adi akɔyɛ kɔkɔɔ sɛ Nyankopɔn abɛfa no kɔ n'animuonyam mu. Na ɛnɛ wɔbi ba Nkaeɛ kurom ha sei a adwuma pɔtee bɛn na Nkaeɛ de hyɛ mo yɛ? Adeɛ fam dwuma ne yɛyɛ. Ɛdeɛ nnɔbaeɛ na mo dɔ? Bi dua koko, bi dua bɔɔdeɛ ne bankye ne adeade. Ɛsɛ asase no so aduru Kumasi nti no yɛtete. Okay. Okay. Ɛna obi ba na ɔpɛ bi a obetumi anya bi. Okay. Na seesia na na ekue wo na wo ba ɛno no ɛdeɛ na wode bɛkae no paa? Ɛbɛma sɛ deɛ maa me kyɛ sɛ me ba no ɔyɛ me sɛ madamfo nti wɔfrɛ me a ɔbɔ me din me akua bene wɔ a Ɔsi mi na mo wo wɔ si a ɛsɛ ɔde bɛdi akonnwa deɛ sɛ sɛ me me na mɛ mɛ hene wɔ hema nti me furo sɛ ama ne nhaw nti deɛ mebɛka ama ne ba so ɔfrɛ me ɔbɔ me din a me papa de too me ɔfrɛ me wɔne matena ase didi nkɔmmɔ wɔbɛwie koraa no memene da meba ha ɛma yɛyɛ me ba yɛ aduane table si hɔ baako ne deɛ sia me deɛ sia na mene tena ase didie nti yɛdidie naa mu no na mmerɛ bi akyɛ na wɔ bɛyɛ 13 12 13 years yɛn nso yɛtete UC nti na mene ne kɔ ɛɛ Paraku Estate okay nti yɛforo soro hɔ kakra no ohun mi fie mi na na fie mi fɛ bɛsi bi ama wo wahwɛ kata wɔ bɛyɛ 12 na mesi mate nti me me da no a meba ha a mene ne tena ase a ne yɛdidi a ɔsena ne ɔkaa sɛ mesɔ mekaa sɛ fie bi a ɛwɔ ti so bɛsi bi ama wo na mesɛ meka wo sɛ woboa na sɛ mewerɛ mfiri meka wo sɛ wowerɛ mfiri mesi werɛ mfiri ɔsɛ werɛ mfiri mesi werɛ mfiri ɔsɛ bɛsi ama wate mesi bɔ nyame mpae no ame nkwa ne ahoɔden watumi asi fie no ama me memenda o kwasi adadwo ada ɔbɛna da ne firi sɛ mebɛne kafra kafra ɛnyɛ hwee ɛyiyɔ no nti no yɛnhyɛ da ɛnha wo pii nti yɛntwa so wɔ ha sei na yɛduru ayiyɔ no ase a nkɔmmɔ aka nyane ahyɛ so ayɛfoɔ n'ahema ɛna yɛne no ɛdidi nkɔmmɔ ɛfa nkareɛ kuo n'ahema mba so bɔ odin no ɛtwa toɔ ma me. Mpakyɛw frɛ me Nana Akua Akontɔ Boakye Kyerewa a metɔ so mmienu. Nkareɛ pɛ ne hemaa. Nkareɛ pɛ ne hemaa ɛno no nti yɛrekɔ ayie no ase na nkɔmmɔ aka nyinaa no yɛde atoa so awa nso ti no a na Dankwa Asantemanso TV ɛgu so resom wo so mpa. Asantemanso TV, yɛsom mo so mpa.